original Vampire na fe yense dwumadie na si otumfo no awurade se ene edenso de ache ye konkono de esiro nyina ne se beka ho na anopai se de da bia wo fa bamudi dwuma no so ahoɔden ni ma enye ye sira ahoɔden ene onyansa ene wakokuduro ni tumi de ma ba obetum de akasa sanse wasem se twe nyina firo ho mi ni tumi na ma ebe den se atene ne atenye ne tene mu ye ne betum aye adwuma ena me so se na ahoɔden so ne fa dom no nema atiefo nso akoma pa obetum de agye won nsem konkono kasa na metie enim se ne den so ken ho na befa okasa fo ma kasa no kenkai fo nso afa ne ma kenkai mo akwa ba so ken ho na no pai amen amen dede yesu ase atiefo oni ajimi onu nyina abraja mamenu ni nkomo kakra enfa Yesu Kristo ho na aya hintasam bi ana me bayi na dia kira wadisam hintasam amu odu me de kasa all night nonsen na ananso me say na dia kira ama wahuru ba bia ewiase aduro na so ya badwema waba wadwem poso abasakra na wahwe abrabo yie wahwe usuba yie efrisha ade asano na nipa na bra ne kwa na eko so I set to watch a bosses I set to watch the 6 o'clock whenever you na do 8 where you na about 12 na ade asa abesan de no din komo kakra na me yesa ya na jenkwa Yesu Kristo mobro hu adoso nti obabia madwim no amamente ase asa ofame mu kasa wonso anya chefa wom mempa bo no se urade ma wonte ase hom ya wode ba teacher samase inshallah urade dia wo Yesu Kristo dim amen amen bosefam botaya meditia nyina no aya ba kope nice nyina no se nyeso bia minimum preaching nyesa ena nyeso bia me special eche obi ano eya urade adom na mesraw sansampa ya kan no for akoma ne wadwen edi akire na trotro na me yesa asampa no nkwa wiye no awurade ba boawo ama wonte asem wa ye nhira wom na wahwe ho ye wiase a wonam no mu awurade nhira na onya okase amen adisam ye ade a ehu na nyani pa nyina na te ase kwasem aya onyankopɔ trimu pa oboye ana obia nim yes abofo akura nim onyame bɔni trim na saa trimu pa no ana opasa woyi kire ne ba Yesu Kristo na Yesu Kristo nso de kire ne nkoa yes what you say kwasem na ade ba kono se ensana obi bayi ne trimu podi ade a kire ne ba no na no ba ne ye nipa na mia ne mu ni odono yes odono pa number 2 papa ni trust no number 3 oba ne dinimi kwasem dia ajale peno oba ne ye enti ama oba no enti ama oba no atimi ya dia ajane pe enti nana pai me pasatiefo a atiami nyina antiami yie antiami yie yes efrisa me serious about today's message kwasem pa jemeso amen amen there was a time na me busa rade the understanding of revelation adisam no understanding samatiase kwasem na rade nso ama me dai te sabe amada pepepe na okire me sabe adisam no esi baaye ani sabe esitie amen amen now the whole show ni John a disciple the 3 disciples already Yesu nam adom so enya won Capernaum mpoano no
na John yɛ one of them yɛfrɛ no beloved wɔn yɛ mmienu a wɔn bɛka Yesu asuafoɔ no Sabadi ɔma ne wɔn na Awurade nya wɔn at the right time Jamaso amen awɔ mpoano ɛna onya wɔn na Jesus bɛto wɔn din Boanerges Peter, James and John na John dear na Jesus friend beloved obi a Yesu yɛ deɛ adɔno that is beloved amen and John anyini asuafoɔ no nyinaa wuwui mabɛka John na mame nkyɛ wadeɛ all the writers about the epistle of Christ no the letters or the ɛtwerɛ Yesu ho nsɛm no John Mike ɛna di ka kyerɛ ɛna Matthew akɔgye free John Mike ho because beginning of Jesus na Matthew ɛmaa ɔgye free John Mike ho ɛhwɛ mu kyerɛ ɛna Luke nye disciple to Christ wɔyɛ the convert of Paul AD 40 AD 40 after the death of Christ 40 years later and son Paul abaka sama or they say Luke asakra now Luke was doctor by profession or a medical doctor and na downful any Theophilus or no see a physician na Paul lawyer by profession and Paul and the cassette Luke ma Luke sakra and Luke abaya Paul sonfo what do you say and Luke also by J and woman free John Michael or Jimmy free Matthew ho and our call yes or busham nso ko bisa mu agi details and what no nonsense am we nyina say o kire na o dia koma na damfo bi afra no Theophilus so de ba ye ono nso ba gi asempa na di na John dia wan pere no ho o trese ama wo mo twero wie ana nsam no de ka mu a wo man twere no o to ne bu ase twero ni nyina and according to the end of John was say anioma Yesu Kristo yo no so waka se wa twere ni nyina maako a ento won susu se anwoma obetwere no ebesene wiase into John Troy mediano ento Luke John Luke Mike and what is Matthew and somebody do asese but over John in fitiase na somebody any Matthew dodo agin one agin di any Matthew what is any Luke any John Mike Jemaso amen Bethesda subura ho Bethesda John 5 John 4 Samaria enim on said the city yes for banu dani koya John Yohane for banu dani koya John yes for eni enti anioma wo mu ni jijani mu no ana John nya daage no twe Jemeso amen na onu ne de matimi akasa smallest disciple obi anu so Jesus afa no na John at the age of 17 to 19 years osa what do you say now John asem na me no ka one tro 1 John 2 John 3 John and was betro addition revelation Jemeso amen all the disciples knew we Roman for kunkum won omo twa James city omo bo Peter Samuel kunkum won and abaka only John alone amen ono so omo china wam 6 hours ama ne to ka bomu ya china wam 6 hours na won no womo chekere ne nsa ne nan ade ne koto the island bi your friend Patmont Island our punfifini womo ri say do mo ba job bia no owu entani ade ne koto island ne so obewu e wonwu waka o wontime ma ameka sempa mani panya de ansakra do mo de na koto condemn
amen sansu sana ya urade tiri mu po Sir John at Jerusalem all the disciples na sakraba no ababa ha no because he is the last disciple awon wi enti na urade pese oyi adu sam ya de akira no na urade said ya urade de kira me no say na me de preach jeme so amen amen urade yi etire kese ato ho ana tire na ba na num jeme so amen amen and the whole revelation no Yankopoti I do something you know from A to Z at the heart of God jeme so amen amen na onowa wonyi nchiraw ana wonyi nso a o ma nwura ni tirim jeme so amen amen enti adisam ayade ababa de beba de aba on any de anyamaye on say yes it yes fine na nyame apo obi yi akira no enti oyi kira ne ba Yesu Kristo ne ba no se on kira ne nko a de etwase aba amen amen enti Jesus nso de ba odi be si ne bofo so na ne bofo no so de bra Yohani straight enti John adisam ne nyese bia wada wadi asie yes ya twene honhom no ni adekọ ya twene honhom na ne de awura tirem enti onam tirem ati se de onam kurom tirem na ese kuro kase ana onam jeme so amen amen enti yanka this chapter 1 verse 1 Revelation 1:1 1:1 o se woman na twerefo a woman no ane na twerefo Yesu Kristo adi Onyankopon de man se on kire ne nko a sa do ye onyame na de ma Jesus se on kire ne nko a de twa se bant de atwa se ebantam no nam ne bofo so de be kire na ko Yohana wonam ne bofo so e de be kire na ko Yohana wadi Onyankopon asem number 1 wadi nyame asem ene Yesu Kristo adanse Yesu Kristo adanse ene de ohunu nyina ho adanse ene de ohunu nyina ho adanse mishira ne de okenkan ne wona number 1 yensem wose nhyira ene obia adisam okaini da bia ene wona woti ene wona wotie mu nsam ene de ene wona wadu mu nsam no nsusie nhyira ne saafo no yes jeme so amen amen you can understand this revelation timi until say unyini wa honhum aya only Holy Spirit alone and about me guide you what this revelation as kwasem amen amen and to John awura mu no okohuru voice bi ka satran na sa voice no onya huru obia yes amen amen what can verse 7 na banwa 17 wase hwe na mununkum leba wakasa ne chano hwe jo wana mununkum reba na aniwa nyina bi hu no wona wo no ane wona wo no asase musua nyina bebo no na asase so musua nyina ababo no hu abubuo amen amen awurade se many alpha ni omega no de ho John bia na wo ho na ho dada na oreba de nyina so tumfo me ya de nyina so tumfo na sansam wo no John tie no wo super the friend partner so awurade da no jeme so amen into that particular day he didn't mention the day of the Lord jeme so amen anya man dasam amen awurade da no di pie wo Yesu Kristo wo sori ya no di pie asuafo no so no that day na awurade fa John spirit yes ana wode no wura onyame tirim akira no anioma etwasa bantam amen no se mura wo wura mu no wo twa na ni se wore ko hwanu a aka sakira no no adisam chapter 1 verse 12 ojefo no ho ni suadi hu no wo se ojefo no mi hu no ana medane mani sem de ko hwe ne aka sakira ana aka sakira mo no medane me ho no wo se na medane me ho no me hu sika kadua nso kani adua ni mfimfini no tia haye wo so hu dian sika kani adua nso amen kani adua ni mfimfini no kani adua ni mfimfini mu obi otisi oni pa ba wo hu obi a otisi oni pa ba no wo se atade yu na o describe no mo hu se wo hu no
wɔsatadeɛ yu wɔde sika abɔ so abɔ ne koko so wɔde gold abɔ ne koko na ne tiri nwi hoa sɛ odwan ne tiri nwi hoa so odwantere nwi fitaa sɛ sukyerɛma ti sɛ ogyafona na saa onipa ba ne ho n'ani te sɛ ogyafonama na te sɛ yawa fɛɛfɛ adɔfono no ti asɛm no ne nase te sɛ yɛwɔ fɛfɛ adɔfo no na ne te sɛ asuo bebree ne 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 kasa ɛte sɛ nsuo bebree aworo so na okura nsoma nso ne nifa ansoma nso ne nifam na afra ne fonu na anam firi no afra ne fanu na anam afiri n'anum na nanim te sɛ owiare hyerɛ na ho ɔde mepɛ sɛ meka sɛm kakra bi wɔ ha yes that is this issue the glory of Christ amen amen n'anim onyama a ne okura wɔgyaa no hɔ no yikyerɛ yohane ɛno na ɔbɛyi kyerɛ Yohane yes amen amen ataadeɛ no si fam na ne kɔ soa te sɛ gyaframa fanama ne tiri ne hoa te sɛ ɔguantere wuni ne nase te sɛ yɛawa a adɔre wɔ fonum na nanum na fra no fanu yes that is the word of God wonderful gyeme so amen amen na nanum hyerɛn te sɛ owia na kyɛ sɛ aboro wɔ wia so amen amen ɛna John se mehuu no no wɔhyɛ ne nase te sɛ mfuɔ na ɔde ne sɛ nifa too me so na ɔde ne nsa nifa the right hands of God na ɔde too me so oh nyame nsa nifa no agye nkwa ɛgye nkwa because John hwɛ hɔ sɛ na ne te sɛ obi a wawu nti na ɔsɛ ɔprovide nkwagyeɛ no yɛdeɛ ɛma John ne bonkum so kyaadeɛ kyadeɛ amen nti ɔde ne nsa nifa to John so na ɔka kyerɛ me sɛ nsuro ɛna ɔka kyerɛ John sɛ nsuro me ne ɔkanifo no me ne wakandifoɔ ɛne ɔti ɛne wakyidifoɔ ɛne deɛ ɔte aseɛ deɛ ɔte ase na mewui montie ha ye deɛ bɛmu a wo sɛ Jesus no wɔse na mewui na mewui na mewui na hwɛ na hwɛ mete ase daadaa owó ne asɛm ado mekura owuro ne asɛm ado nsɛm safoa hwɛ deɛ wohunim twerɛ deɛ woahunim ɛne deɛ wɔ hɔ ɛne deɛ wɔ hɔ ɛne deɛ yɛakyerɛ ɛne deɛ yɛyɛ akyi ababa nsoroma nso ahunim ne fa no ahintasɛm no ansoroma nso a wɔworo ne fam no ɛyɛ hintasɛm ne sika kane adua nson no sika kane adua nson no nsoroma nson no yɛ asafo nson no bɔfoɔ that time na Paul saa nsɛm a mekan ɛyɛ AD 100 and over gyeme so amen amen na kyerɛ sɛ Yesu awu mfie wɔ ha akyiri akyi nti wowɛ na John keka kɔ 120 years yes amen amen AD 100 gyeme so amen amen wode aseɛ nokwasɛm ɛna awurade yi akyɛ na Paul abɛtete nsɔre bi ɛwɔ Asia this particular 7 churches no ɛwɔ Asia gyeme so amen amen ɛna wɔde asɔfoɔ atotoa no yes but the vision Paul ɔde ti asɔre no asɔfoɔ no adane no ebi akɔde Biliam kyerɛkyerɛ mu ebi ma kɔn mu ɔbaa bi afɛ no wɔyɛ difo afɛ no Jezebel wɔhyɛ nkɔm wɔ hɔ hyɛ nkɔm ebi to nuro tuniro didi asɔfoɔ gyeme so amen amen enti wɔde saa leta no maa John sɛ twerɛkɔm asafo ahodoɔ nso no ɛwɔ Asia no yes gyeme so amen amen nkuro no din nie kenkan ɔse fakɔ Efeso number 1 Efeso ɛne Semena Semena Pergamo Thyatira Sardi Philadelphia Laodicea Laodicea saa asafo ahodoɔ nso twerɛkɔm a wɔn fakɔ menim obia nnwuma mpawo menim obia suban bia nnwuma saa deɛ wɔ yi ana atɔ me so ama mahunu sɛ adwuma no a meyɛ sɛsɛ no God know wonim gyeme so amen amen sɛ meyɛ no yie a ɛda n'anim onim papa maanyɛ no yie a ɛda n'anim amen amen mepɛ sɛ ɛna napa meka sɛm kyerɛ wo nokwasɛm paa enti John ɛtoa lɛta de kɔma asafo ahodoɔ nso no wie mepɛ baabi okay ɛne owura yɛbia wɔ soro pono according to Revelation chapter 4 obia wɔ soro pono yes ɛde kyerɛ John gyeme so amen amen the door in heaven no obia no wawura waa wɔse John heaven gate abie wuram have the access to me wuram na bɛha deɛ enti ɔtwe John spirit ade ne wura wɔ soro pono mu gyeme so amen amen wɔse
kenkan Revelation chapter 4 verse 1 osoro pon ni bi na ye chiri me hwɛ na hwɛ wahini ɛpono osoro na ni amete kanisa tuturubento ne me kasa ayi se foro bra ha na men na entama na mo honhum yanu machi de atwa saa de aba asafo ahodo nso na chi ano de ya tayiye me se ko na fala te koyi wa ten se de obadwaman wan sakra me de ne betompa so what you say yes kache de wa hwe asese won kan ne do de odin kuni mama no we de odin kuni mama no we ano ye atayiye but atayiye na chi no de atwa saa de aba yes de atwa saa aba kenkan na entamara mo honhum mu wose na me wo honhum na hwɛ wode ahinwa asi soro wode ahinwa kese asi soro na obi te ahinwa no so obi te saa ahinwa no so na do te so no hwɛ na ɔte saa hwehwɛ boɔ jeme so kasa amen de wote saa ahinwa no so no wo hwɛ no a ɔte saa hwehwɛ boɔ wote saa hwehwɛ boɔ bojanam boɔ nyankonto a wohwɛ ahamono boɔ ɔte saa ahamono boɔ a atwa ahinwa no ho ahyia na ahinwa aduonu na atwa ahinwa no ho mepɛ atiofo ntie me kakra na me bia de ketua bi na akyerɛ Ghanafo heaven na nyame wɔ no sase so bio I verse 4 na ba bia na wo kan no ahinwa na de no ɔse na ɛtesa ahamono boɔ a atwa ahinwa no ho ahyia ɔse ohun sa ahinwa bi si wɔ ɔse na ahinwa aduonu nnan sase wɔ ɔse ohun sa ahinwa bi si wɔ ɔse na ntamara na mo honhum na hwɛ na wode ahinwa asi soro wode ahinwa si soro na obi te ahinwa no so obi te saa ahinwa no so na wote ne so no number 1 de wote so no wohwɛ no a ɔte saa ahwehwɛ boɔ wohwɛ na anhwɛ ɔte saa ahwehwɛ boɔ ɛne bojanam boɔ nyankonto a wohwɛ ɛte saa ahamono boɔ nyankonto a wohwɛ na ɛte saa ahamono boɔ atwa ahinwa no ho ahyia na ahinwa aduonu na yɛatwa ahinwa no ho ahyia yo saa nyankonto bojanam boɔ ɛne ahwehwɛ boɔ no ɛno adi ka twa ahinwa no ho ayɛdɛn asi enti ansana mpanimfoɔ sɛn mpanimfoɔ aduonu nnan 24 elders ɛso atwa ahinwa no ho asi ɛnso akonnwa abɛtwa ho ahyia na mehunu mpanimfoɔ aduonu nnan deɛ wɔm no sɛ wɔn nan saa ahinwa no ɛno ntam yɛdɛn ɛware gyeme so ame yɛmfa no sɛ sika gya ti a deɛ atwitwa ho ahyia no nti mpanimfoɔ aduonu nnan no ɛnso akonnwa si bɛɛ sɛ nkɔkɔɔ gyeme so amen wontimi nnan animonyam no nti mese abɔfoɔ no kora wɔsoro no ɔmu tɔm because of the glory of God abɔfoɔ no tɔm akɔ te sɛ awia bɔ gedegede na wɔso street light atom asra deɛ ɛdɛ na wode bɛhu na ate aseɛ awia bɔ geragera na wɔso torch light wade aseɛ enti abɔfoɔ no tɔm mpanimfoɔ aduonu nan no wɔn ne tiakyirikyiri ɔtete ahinwa no so hyehyɛ ntaade fitaa ɔde sika botira bɔ wɔn ti wɔn nso de sika botira bɔ wɔn ti to aso kan verse 5 ɔsɛ deɛ atwa ahinwa no ho ahyia deɛ atwa ahinwa no ho ahyia na anyinam ne ɛne hodoɔ ne apra na afiri ahinwa no afiri ahinwa no afiri di na egya kanea nso ɛyɛ onyankopɔn ahom so ɔde dere ahinwa no ani monti ha yi ahinwa no anim ankasa no anyinam apra na anhyɛn afiri wɔde sɛn ahinwa no mu firi di ɛna egya kanea di asɛn ɛnso onyankopɔn ahom so ɔde dere ahinwa no the spirit of God the seven spirit of God ɛdere awa ahinwa no anim na ahwehwɛ until you can venture bɔfoɔ kora ntimi nkɔ hɔ gyeme so ame enti sɛ nyame bɛsoma bɔfoɔ no bia gye sɛ wɔyi saa agya no a ɛdare a ahenwa no amini baako ɛdi bɔfoɔ no akyi ɔhu sɛ ne asiteɛ saa agya no ɛna ɛda power of God nyankopɔn tumi mepɛ sɛ na nɔpa yi anyɛ wadwen sɛ wote wiase kɛkɛ nyame bi di nso na nyama hyɛ da no mpɛ sɛ mebie w'ani kakra bi gyeme so amen enti saa yi wɔ nanim yɛnkɔ kakra verse 6 ɔsɛ na ahwehwɛ poɔ te sɛ ahwehwɛ wɔ ahenwa n'anim na ɛpo yɛ da labade no wɔse wɔyɛ no different sɛ ahwehwɛ no ɛyɛ ahwehwɛ po yɛfrɛ no ahwehwɛ but ɛyɛ po
apokakra kani nyina adana na hiwa nanim beta ye mirror na tasefo ba na ani aye wo nanim ne wo na kira mama jeme so amen ana hiwa na suwo no onso bi ka ka tro nyankonton we atwa ho asia ana bojanambo no di kaba ansana anyinam ani kane bia nsonso aba ansana tiasefo padifo aduonu nan anso do ma konyaba ye ye chi no ana tiasefo ba nan ani aye wo nani mama ne wo na kiri efiri wo ma pampam abeso mo na amurom ba bia ni watuatua ewa himani atiasefo ba nan jebe so amen wama basasi so betra so pen the living creatures for living creatures but say no be nyankopon korofo yes for living creatures jebe so amen mintiam womu din amen misi womu din dey amen but you don't know unim si achi mintiam n womu din no ani wo firi wa pampam abeso na amurom enti womu so dira joint we twa hwenwan ho ahia womu twa ho ahia four corners not that odi ka no te se jata enti yemfa ni se wonu muteba se nkokọ a womu so tiba se suhu jeme so amen no omo ni ko round no so omo chi nyi womu sayam aniwa ho womu bawira so aniwa ho womu chi aniwa ho womu so aniwa ho womu hene and every corner ehwade dabi ntwa no ho no ahunade bia every corner yes aniwa ho jeme so amen me pesa ana atias anipa muntie me revelation na anioma bi koso system ni mu a se ya amwa ni antwe wadwena nsitwa sam so a obayira de amen na me pesa ni twitwa so yo oba fomo a anu achi no wose me huru ni padoma ontimen kawon so kura bre si senta de fita verse 5 chapter 5 chapter 5 nsema beba no ho woma when him said the whole revelation the whole adusam and chapter 5 adusam kakrakani nyina wasu pina bia ya no ani wakohwa sadia animonyam ni sitie sadia hinie ni sitie afa ansamwa de antia ya ka sa John ya de Jesus na Jesus de abakyerɛ ne nkoa no enie jemeso amen what the Jesus will do some chapter 1 na ono so de abakyerɛ ne nkoa no ɛwɔ Revelation chapter 5 was ansamwa ebeba no ahonwoma enti ayawoma jemeso amen but so wura etire no mu a anya nwoma ya boboda ho atese apono jemeso amen atese dan na poro de dan no yes jemeso amen na credo asoso ano what is here amen nti offer 7 seals so anonso dia watia hinwa no mu a nyankonton apopabu brabo bojanambo atwa ne ho ahia na kane dia enso aye nyame honhom nso atwa ne ho ahia na apoate sa hwehwe ada na nim na tiase amperimfo duonu nan atwa ho ahia na tiasefo ba nan a aniwa ewo ho no atwa ho ahia no die kura no ati adwano so enti Yohani asi wo hunu no wate anibi se why kura na fata all the angels atom and then I make catch no you was sure abofo bi wo soro wo hunu nyame da tie ni tie wo hunu di da oba nyame obayira oba no obayira after ontra wama ni wachuachu omo ho no ana abofo no so kura no ye wonano fo won tira abofo we
enu hanu no wayeram Edin man. Jemeso amen won tira bofo we enu hanu na wayeram Edin. Why ya? Yes. Ye won na fo obeyira. Jemeso amen. Nti abofo no bi wo soro besinde. Anyame fra no ba ya won hunu se nyame ni da. Me person na mi bia sam so kire. Kwasempa. Amen. Ya na mesre. What's Jesus kai? Wasi obi mfiri soro da. Ji na onipa ofiri soro aba. Obi hu onyankopon da. Ji oba odaja ne kukum no ono wayi ne ho adi akira no. You can hear the voice. So voice me kasa. Gabriel, give me 2 angels. Send them. Let Gabriel send them. Just a command. Jemeso amen. Michael, give me 2 angels. Send them. Who kwan so ba pam onyame makoba. O muri hokora no ahye. O de nkra ne kosi baabi na akoba bi. Me pese atiafu atia me nanti asem yi na yasem hia. Enti Josi what take that voice atiasefo ba na no ba ko na tiam. Ai. Why kura na fata? So what the otia hu wa so nanim. No kwaje nwoma no afiri ne nsam. No bia nso anonso. Bible say osuru tai din. Don hwedefa. But 30 minutes. Bibia nyeka. Asebo. Jemeso amen. All the angels said your job kan no. Was abofo kura tom na nkam tum nipa. Abofo no kura hu se omo mfata. Atiasefo ba na hu se omo mfata. Amparifo dio no na hu se omo mfata. Afa John say osuye. Ai. He cried. Supi. What's osui? Oh, we say we be ofata. Afo say ai, enti dia me hu na ayekwa. Enti dia kota no me hu dia wom. No one is. Why is here? But the beginning no trust some say. Onyankopon di ya ode ma Yesu Kristo say on kire ne nko de atwa say ebe. Eba. Enti na ye only Christ alone. And the betimi aba abaje woman. Ambao. Only Christ alone. Yes. Jemeso amen. And only Christ alone. And the empafrim was me who only Pababia. Above one eye, at as a phone back, Mira Johnson. What you can say, Yohani? Oh, mention. And so, now said your bayer, Yohani, Behuni Pakora. Said your bayer, Yohani, a Behuni Pakora, above one I can't was him. Was in so. Na Judah bushakomi jatano David hinino wadin kunim sa mano tete so anonso na no Jemeso amen ayo all him wadin kunim sa wakoje otia hinwa so mani memi ntebe nko yes wama nim ho no wamu fata Jemeso amen ayo all him alone afa empofrim wa ohunse onyame ba no wonam no waba nanso ne nanka fom obate samframa no koje oche hinwa so nanim akoje nwoma mo boy ne firi ne nsam na anwoma mo boy no waje ye no anu na yaka the whole disem emu na wo disem nyina ya kan the whole revelation enwoma nim na ne hye obaka ne say enwoma but nyanwoma enyankopon tiri mu po Jemeso amen enti etira no mu emu nsam yawo first door second door third door fourth fifth sixth seventh door Jemeso amen so every door obia e wo die firi mu ya de aba die firi mu ba no enyankopon tiri mu po waba enipa bia na abofo bia nya dai enim nyankopon tiri mu pa waba enipa na abofo kora nya de enim enana pai me pasenya daage matie na me ba kiraw ba bia wi ase aduro no ne asem
gyeme so amen amen that series na wo bia bia mu nso ano no me ba ba kyerɛw yo ba bia wiase adu aka few minutes ni mapon yesu se samekasa kyerɛw wi a wo pɛ so tene ne tene wo pɛ so ye fi ni koso ye fi koso na ye wo se men kan kyerɛw se ebere no nso aben bia pɛ won ho de I'm not against anyone. What do you tell some of God? de ope Maybe to go good Pioneer Tobacco Company. Dabi. Amen. Amen. Me see, nya dajemam. What you show me pe amen. Amen. What do you say? Yes. And shanu di kai. Shanu di kai. And shanu di kai. It's talking about Christ Jesus. Yes. When Jesus ya obe wiase. Any Satan abako. I defeat Satan. Ako with glory. Ako wonkunimdiem. Ani amonyam. Yes. The first things. Ya bia ya no. Na ya Jesus. Kenkai. Nswano di kai. Revelation chapter 6 verse 1. Ose nswano di kai. The first door obi ya mini. Na me hunu se adwama no te nswano no baako ano. What no na me tese otazefo ba na no baako de na yete sa pra na aka se bra na me hunu na hwe ta bi nie oponko so daye ehunu ponko a enioma tu other war or kingship okundie na ahenie other war or kingship yes jemeso amen wose oponko fita bi nie na do otene so no kura tedua de otene so no okura dua de ka ponko na wo mana botire but according to the Bible Jesus also ban no kura dade apoma jemeso amen Psalm 2 Psalm 2 verse 1 o se na adenti na mana ma ye jejereje hey na man susu ade huru o se na man susu ade huru asase so ahemfo sori gina na tufo bo mutu agina tufo bo mu atu agina ati urade de wasra ati urade ane de wasra no yamubu won potre na to ohun o te so ne sere na urade sere won urade di won ho few odi won ho few obekasa to ne obekasa to obufuo na obufuo yi me na masimi hene wase me na masimi hene be pokronkro so na mesene se urade aseme se me banu na mawo listen to this me banu na mawo bisame na me dia manama be wa pejade na me mo fa asase no ho adi so asase no ho a ubedi so verse 9 na wo dade apoma be bubu won kasa amen kasa Jesus ye ban okura tadua oba papa for war he come to fight against Satan we defeating Satan esa ko glory and munyamu amen wako wonkunimdiem yes mana butino fredi odidi nkunim na akodi nkunim wasi ofradia na oridi nkunim na akodi nkunim wonderful that is the first door ye na wo mu no pana yidi ka biye no jemeso amen afa yenko second door nswano otoso mienu wasi na otin nswano otoso mienu na no onse Jesus e ba koro no menkom se ne se okon beba asase be wo so okon beba miamia okeka nsem ni nyina enioma etwa se ba bia okan jemeso amen enti yenhwa me says first one abatwam yes says me yesai 7 one abatwam second nie nswano otoso mienu yanko na wotin nswano otoso mienu na no metese otoso mienu se bra otiasefo a otoso mienu no se bra na oponko foforo kokko bi fredi wo ponko kokko da ai da bi ya wa brown ya wa brown jemeso amen when who red horse and heading so this red horse a PA na omado oteso na hoden omado watene so na hoden me yesum dwe mfira asase so jemeso amen omeru dia ban peace obi ansa no so me busase after the death of resurrected of Christ yesu wuachi no asumdwe wa this earth Jesus said Matthew 10:34 okay according to John 17 the prayer of Christ was masumdwe na mede mamu this world there's no peace but in Christianity there is a peace wonderful through Christ amen this world
there's no peace. asomdwie nim. Yentra se ne yensese UN for atra ya ase akasomdwie. Obetena Egypt for de atua so. Na ya ni for de atua so. Jeme so amen. Na Sudan for de ashem. Burkina ne Togo nso de. There is no peace in this world. asomdwie ni ha. UN for atra ya ase ya pasomdwie. Enu nti no ya ya democracy eba. Mo try on best. What you say? Yes. There is no what? Peace. Ninjina say assassin so asumdue no. Ya mu bi de ponko kokko abeyi aye den. Abeyi ko. O me yesumdue fra assassin won kunkum wo ho. Won yesumdue fra assassin so won kunkum wo ho. Se sadie we ekoso. Man nkrante kase. Jeme so amen. Amen. Ye kunkum ya ho. There is no peace. Se kumasi aye tie. Obi asuro. Awia kata na tro gina wo so aya asumdue ni ha ayela aya asumdue ayela ne tro ba bia ye duro nyina ye adwuma. There is no peace in this world. America force German for come bia obi to Switzerland also se na ho kire no obi to Korea me ka da was time brother be friend sofo me sraw bompa ya ma me ne ye mo me mra Kuruna fono. What's so for my bedi 20 years. Kuruna fono. My bedi 20 years. Me some mama wu set se ne na mete. Say you no anyo so for. So for. Mitimi susa. Ma ya mabon wo bi maso. Daniel so say sabrani be ko wiye nipa bedi akone aba. Na abonefo be ko so di abonefo sem. Na abonefo ntiase agema. Oh. Daniel chapter 12 verse 4 down. Yes. Jemeso amen. Amen. And there is no peace. Me catch you say. You are in front of me fashion. You mother. I tell you. Best. One more time best. Say the woman in the UN Secretary General. Ebua Fanso. Korean he. Ebua Fanso. Say Kofi Annan when age. And so Kopatan toko wa. Okodia samo wa. When it ho. She will not ho. One flow no nan to coffee fresh nachi. Jemeso amen. There is no peace in this earth. Why yes njena adan eko. Aja to aso. Na wose so omma we so aba sumdwe fra aso kunkum wo ho. Yen kunkum ye ho. Awudie na adu. We aba. So ano to so miensa. Na hwe de to so tere. Na woten so ano to so miensa na no. Me tese wote asefo to so miensa na se bra. Na me hunu. Na me hunu oponko birie bi nie. Wonti hayo oponko birie. Ponko tuntum. Na do wote so no. Deep black to saja bidie. Ukuransenia ne nsem. Na dia oteso no. What the common nam. Me so ade dey ekom okuransani scale e won ensem asese aduani bia wo bedi gese de two scales so enam na abawia gese de two scales so ni abone bo aye dey achiro woni sasika no a kofie ko koto na ntwene ma dese de to so ana bibia no wa yewe abatwam yebunwo tuam yewe koko yewe gare amo nyina jemeso amen atoko hwiti anwa bibia yewe jemeso amen everything abro everything yewe ni akawo boa ye dia bai achiro jemeso amen we san so aba okuransani ne nsem won nsem ana meti ni bi atasefo ba na mfimfia ese ayo sukuru wataku ayo no munsusu no konkom ni aburo sukuru amiensa taku jemeso amen amomu ntwani kapu na ngone sade nya no hwe olonkam bibia ebesusu jemeso amen munsusu ni nyina nsa na maton nti sasai ni nyina yesusu jemeso amen enti anonso aba yanko de atoso na no atoso 9 kenkan na no teso na atoso 9 na no ana meteso atoso 9 se bra na me huni na hwe oponko nsunsu bi niye ash kala na do tene so no din du oponko wo ye ash nsunsu ye na do tene so din du wo de wa teponko no so no din de wa tie ni mu ne ye frɛ no owuo na asama do di nachi
ana sama do nso tie akyire na ɔma na asase so abu pen na mu baako for asase no ɛyɛ 4 corners nti wɔkyɛmu 4 no man ana wɔtu 1 na ɔde ma owuo ɛne sama do sɛ ɔnfa enkrante etuo ne ɛkom ne ewu bomb etuo enkrante ɛne ɛkom ne owuo ɛne owuo ne asase so mo nkunkum wɔn that half ayi 1/4 enti sɛsɛi sano to so nan no nsano to so nan no yɛla kɔyɛ nipa fa so now bomb grind na nipa nyina off what hɔ no obi aba kidnap wanu pire na de bomb watum obi hɔ wɔnam ɔnyare wɔwu to pankɔ so wɔwura ne fie off kom no nso yɛ adwuma papa what is here me say this issue aba ɛyɛ adwuma and at the age of 18 years yes wawu what to school them and the collections obadaya okɔ jeme so amen owu no ɔte ponko so afredi na asɛm adu di n'akyi to ɔyɛ na ponko so bi afredi a wɔyɛ na adwuma me say this season no de yɛ wɔ mu no ɛyɛ adwuma so ano ɛtɔ so na ne yɛ adwuma ɛyɛ adwuma den what why so wawu ana yare bi wɔ hɔ a Mose tam kura wanhuru bi dabi ah yare bi wɔ hɔ a ebo bi din kura ho na ho jeme so amen ana yare bi anya de keto yɛtime bɔ yare no din na atonso wa no wawie o ti yara o do se aguti jeme so amen aja to so ma ne enso ano to so num maduru num na otenso ano to so num na no afamu ntia wɔte nsano a obi a da to so num no mihunu wɔn a Onyankopɔn asɛm ɛno ne asɛm wɔn a nyame asɛm mesra mo wɔn a Onyankopɔn asɛm nyame asɛm ɛna wɔn adanse a wodi yɛ nti okukum wɔn akara afɔre bukyia na se obi a ntia haye ɛna ɔde ne kɛseɛ tiam ansano a to so sɛn enum the 5th seal ɛhɔ yɛ question he tried to question the lamp he tried to question Jesus Christ himself sana wɔn a wɔ hɔ no na ɔde ne kɛseɛ tiam sɛ Jeremiah Isaiah Mika Obedia Nahum Peter nom ɛna atrenefo wuyɛ no ɛwɔ nyame asɛm no wɔn kra wɔ paradise wɔn na ebisa Yesu sɛ awurade kokroni ɛna ɔde kɔfo mu atan enti dagada wɔhyɛ bɔwie wɔhyɛ bɔwie adai hwɛ New Jerusalem no wɔwie deɛ na wɔtwɛn gyeme so amen enti wɔne mu atan wɔne ntɔwa na wɔte asase ɔnka nkyɛ sɛ yɛbɛtena so ɔma no wie so owura enti dagada wo mu atan adai yɛna bu atan na tɔ wɔn a wɔkɔ yɛ no mogya so werɛ wɔasefoɔ so werɛ na ɔmo mu biala atade fitaa enti Jesus duru hɔ no ɛna oyi righteous atade na ɔde hyɛ wɔn na ɔde dwodwo wɔn akoma ɛna ɔka kyerɛ sɛ monhome abiri tie bi nkosi sɛ wura kwaa ne wɔn nua no mobɛku wɔn no monhome dodoɔ enti wɔn a wɔ hɔ no ayiri Jesus dendenden sɔnfa temu wɔn la wɔn nso asi gyeme so amen enti the next ansano ato so nsia no ɛyɛ judgment the coming of Christ wonya daagye akenkan Revelation chapter 6 verse 12 gyeme so amen wonya mese baabi a yɛduru ne mese 5 is gone aka only 2 left number 2 that 7 seals no 5 is gone aka only 2 remaining 2 gyeme so amen the 6th one is the judgment Jesus is Baba that is the 6th one kinka 6th one Revelation chapter 6 verse 12 so I not to so nsia I not to so nsia na no 6th door wasina me huni na asase wo so kese asase wo so na owi da ne tum se nwi owi da ne tum se nwi kotoku osane da ne se moja osoro so ma hwe asase so na osoro ma no abati firi so abegu fam se brodoma tetena baburugu na osoro yin ho koi osoro wa bayin ho akọ se wo ma abobo te se wo ma abobo na mepa ne nsupa betu afi ba bia wo owi a wasina asase so ahemfo ne ni pakese asafo hene ni adefo ni ahodenfo ana wakatira mepo ne moda wakatira mepo ne boda se
hinta mfiri de wote ahingwa no so na dwama na bufuo da na firi se na bufuo da kase na du na hwan obetuma gina no anye eno a wai nsanu to sunsia aye the judgment Jesus we bayin huadi woni na bofo dom ababa ama mepo atutu afiri ba bia wo judgment no na ansupo atutu na ansroma awusu aguo na wo wiada no sum no sra ne ada no moja that particular day no enipa be dwane na murum ana jeme so kasa amen aya bufuo da kase according to Matthew chapter 24 verse 29 according to Zephaniah chapter 1 verse 14 chapter 24 verse 29 o dia klase na wi apetese what's saying Matthew 24 verse 29 was in nanu hu yenya na tiri no ai entamala bedru su na wi abedru su na osane ne nsinan nsuma betutu afi nsuma betutu sura betutu so wode awoso na oso ahoden ba woso ba ne sentene bedadi woso enti so woni so nsuma tuagu fam no so ahoden awoso a no ni papa ne sentene ni bedadi woso empe ba bi me pese obadwema wotie me sese ye wo the 6 aho ani aduru 5 is gone. I got only 2. 5 is gone. I got only what? 2. And to sabre a woman, and yet prosperity brawati. Sabre a woman, young prake brawati. I am who see. So we shall have and moment from now, the trumpet will sound. Be very careful. Be very careful. Abrantia, Ababawa, she said Jesus. I do bra me say Peter no my Christ. Muaten. So when you know muaten. Me catch now. I say Britiabi. That's it. We say Britiabi. You who Britiabi. Cause this what the money animal to some baba. A Britiabi. One kasamo home 1 hour. One kasamo home a day. One kasamo home 3 days and now 4 days. A Britiabi. Abrantia wuchia me de manusi onyansani betie me na dinu madoso okwase abapo me kakyerɛw ebra wo mu ye brebone sakra wadwen na hwehwɛ nkwagie akira kwan ye was short of period that is grace period abrantia won hwɛ adako obehu na nsoma eteba ya ka no wie adusu no srane adane mo abrantia na me kanfo Yesu amawo so obafa ensura no obapoa meni asem na de otere no wantene na de oso obaye fi no onkoso nya fi na oso adenia twan na urade abufuhia no amato nyame so onye okese o Yesu dim amen.